mechire Minister of Energy Dr. Matthew Opoku Prempe Sweet na ponso eni asante mantemu amukoye de oba yo hu bi papa na ponso atwa bia bonsamtrofo samtrofo je bribe eno so sam wase na po wu na no de sami jamfi akokoto ema ya disika twitwiri dia to ni tiso se wagu hu fi na obi a wagu hu fi no eba ne sen ena wo so wugu samtrofo hu fi so wakwaje bribe en wo mo empese ye NPP amanyokuo no unpopular ananado dan kwaku fadra ban no unpopular yes say no samtrofo akwaji sika no wo mo se nanado dan kwaku fadro di e wasanti mantam ti wase na poni so esuan nanado dan kwaku fadro na asefem papa Utu na nado atam ne zani abata unse de ofisi wa nya bibia wie ofisi oni ni nua no ma chema afia no o ma se sa amakubu amabo pan afọ man ni sika nyina ejide say de ofisi wa wie enti ka bi kura no so obi so beto abet MPP a emfa ne ho that is why I'm telling you say the America no ya this is ide wo go yitanya fronso nye dey enye o ma mpanya kufu ado no ya ade ni ti no kra o ba ya yampia no ototo enti o mu di na chi nyina obi a yampia nkwa na nura ma ti o ku be nura e bre o mo ko so am amabo kata no aya man ne kan so won kata no energy minister and education minister obi asanteman teman ke wode okata no kire de enfiania one naban ayama asanteman no enye no na oye you journalist wa asanteman tem ha e na ode na no be di wo mo ho etwa wo mo agaba the journalist wan kata tam journalist mbo or the journalist nkuma say I want to take money to make MPP unpopular yes asemi ye yam shi ye pa na ko obi an say bia ode obi ko court say wakata gu ni hufi na ne onu timi be ka asem say wa bra dan de bia nyi ho dia na e ya reho sem Eya rewusam nipa wuti ni kai eya asante mantam wonkita wudie Penny Adema National Democratic Congress NDC amanyokuo no wura Abbas Nurudin Anyumra no sia Ahenkan Kasiebo anwaso gusu a wo timu enkyeremu enno na bedi ati wa be fontentan so na timi so aboa sansem ni bo no etwa mfonyini enso ede ekyerɛw ma yakuyanim yada so agyiramu so wa amanyosem ensusu emu ayade se pepam no kasai ayekini yakata manso ko andi se amanyokuo no de womani ani abrete se krodom pa omo chese kene kekedwa ni kedua ayade yire so pa so sade yi afipi no ani aduno enan de so omugitumi no edi fro so kokroko amanyokuo MPP mu tomani abre na anamsubi ama aye deputy national organizer Adema aye National Democratic Congress and this amanyokuo no aye Chief Hamilton aye Baini wakasa ade atodwa ekyeremu se MPP osugokoko amanyokuo no kwasam aye ba ko pe eno so ne se sabsabem praduasa wa bro bagi tumi no a chesemfie be sensiam woni no ohun se omonya hwe na nadagwa gufado ane MPP abomonya hwe fa mo amakoko Ghana ana da bia mo sori a ana agwa kasa ada na monya hwe pepepe ukaya wanu si ya bo se covid tuaso covid ni si ya Russia Ukraine tuaso ana wata se mpanyufo yi edi sa ennuoma mienu ayiyi wo mo ho anu a ana o man ne gusu atasasabio to afrom sanse o makoko Ghana sisi obia hu dwan no de o bi isu de oni bi isu de o ebi a se woni bi oda wa dentamu no wonu susu obi esu mpanyini su nkura esu nkokura esu mere wesu obi esu o man ni mu atu o chese yade ba ko ha adwene na aban no e wase wo manani ba ne ho so na ne bose bi a o hyehyehye Ghana fo wa bra no wo pre-tumi a o chese o sidi ne de oba pe obama na chedala no se kuan na atimi abo mesika se magina brane eno so achikura kenka ye to ba ko 1 sidi e wo sabe no afimpinu ne dunsu mu no ene oba pe o obehwa masisi na so atimi aba fam ene ebetu to ba ko be se 20 pesos enso nam no gasai wonnam 2 sidi ni akire o chese ni nyina ya de asabe odwene ho a wonte ase eno nte kwada asenkafo so tiem esensesiam no kase franco no so ade kwam o huri gbogbogbo sisi a won nam eye Ghana cedis no okọ be 16 Ghana cedis and o chese no man we nya ode gunsane ani a na hu sesebe mpraduasa MPP aban na nado danko akufado Dr. Ladima Omia economic messiah o chese o munyina di Ghana fo hwammo na wase ayire so pass sade asade wodi kan aka no MPP amanyoko no se nwotwe ne pa o mode ada ne hwerama wo da ma no da bi o mobobo na no pa hwe no wase nya de se bebem ADC fo ebegi tumi ne de fo mo sema beje Ghana fo afin kwaso mu
President is saying that we should blame him. He won't sack him. His own people are calling for his head. What is different? He is in charge. He should tell us better. You remember IMF issues? He said they were not going. He himself stood in parliament and said that no, trust me. We can do it here. We have them in, like you asked me. And next day they came telling us that no, they are on their way. And today he's there. And so where are the men? We can only ask that question. No, let's be bold and tell them in their faces that they have disappointed us. Let's not do it NDC, MPP, especially when somebody is doing something good for them. You remember when the president said we should not be spectators? We are Ghanaians. You go into elections, obviously you are looking at winning, and you don't win the elections, and then some party or some group of people wins. I mean, it's about building one country. All you can do is to put yourself together, reorganize, and then after 4 years go into another election, sell a message to the people for them to buy into your message. And so if you are a true, real citizen, after elections, why? You support the party in power. And that is what the president called on us. The MPP can never do better than the NDC. They cannot. Osono pass, osono. Bet my bibi party a church ni ye. Sable su cry su tablet, sable de kachini na ke hia. We si pena kwa de sen wo so. Ewiema sesa. Esu yeso osono chia na betena. Enso osono su ko akra bia no obubu agufam. Why Cassia did Diamond fire tom or so na Ami Abroso. It was just NDC pa, the SLP pa, DC, or say like to so again Jenny saying, way a penina one no, a Don Frenny Abe de Chile at the National Democratic Congress, NDC Amano Kono, Chief Hamilton, Biney, and Adis Mama, Woten and Cano. Jankwaya nim ewo enumreno nsia Ahenkan Kasiebo no emwe mrasobe dwania wojam de madesia wonom ewo Tamale South constituency wonu kroye kopiam ewo Mantias man Ghana mra asobe dwafia woye edom ketekete bonga bano dafo oni monyamfo Haruna Idrusu dia tudwa ya wo say ensebia no wama pa His Excellency Nanado Danko Akufo do sori a I shall protect the public purse. And I shall protect the public purse. Not just a person, no, I was a sikano, a cranny ye. Na Abu and was a sikana, Sam said another bank who for watch a chessika woman. Baby, and you can't say can be called crab and one shroom. No, not just a ahometo. And unti will be some said another bank who for no akayano. So about Wabi Sika Sawe Jayeno or why not answer what I saw. And I was was antimantemuno or Saba free work or he. And you only assist a crowd drew a poor mantemu. Waba, any achemo dan see and check, you bedroom subwa crass, maybe your china and answer at the chin. You better than come had tea, papa. And no, another down quite good for the antimantemo did any actually. A poor mantem was a. Enti person da su krana na sese no esi person de wo monte o momote yenim se da su krado se de be no se Percy His Excellency Nanado Danko Akufo do adi musika nyinada na wo se ba bia sese no Ghana aduro no ya setr His Excellency Nanado Danko Akufo do gusua yusu Ghana sika no ya na hometepa esan se Ghana mrase bedwafie committee ya wo mo hwetoto nkofo no sabre yebo egobi se yenko no nipa kro no onkogi dibre bia eyesa appointment committee wo mrase bedwafie no na ye tototo sa nipa kro no na se ye ka sei ene eja appointment committee no wonom tete wonom aviti andra mompo ero mo hyase na ene san Supreme Court ya patemuafo mpanifo bi na eja wo mo adidwuma ewo ho enti yaboba bodin na to se yebekọ na omu nyina kọ deja yakototototo wo manu a enti enum an wo mu gusu atotototo atemuafo na no etoto wo manu a na odimanyafo Haruna Idrusu se atemuafo ne dọọso dodo atemuafo His Excellency Nanado Danko Akufo do epa wo mo no so wo mo nkọ Supreme Court anko ya judge fo no enye empanifo na edoso too much edoso na Ghana hanu yesi ya protect public person yesi kanu ya kurani ye ajaji fo empanifo atemwafo empanifo ya ede wo mu Supreme Court bebrebe kiane ke yebe mo msika bo so me yebe tuwa wakatuam enti adenti na Nanado Danko Akufo do ntwitwa ne nsam so na sika no a yede betua empanifo Kenya da ka embegu Ghana fofutuom yemfa bi nya kwan yemfa bi nya hospital se free SHS no kra na ya agi agui eche kokonte si trogo so be jage free SHS
jage saa nti ade na saa sika no a yɛkɔ ni yɛmfa bi nkwankwa hyehyɛ hɔ na da biara da na dan kwakufa do akasesam nko a na wo chechedi nsɛm no ɔse Ghana man penny dada wanya ne baby ko John Fifi Atamils na breso aroya fo wo pa wo mo anasa judge fo temu fo pa mo eko Supreme Court no wo ha nani nka be ohanju chemu aduonu ba ko 21% John Dramani Mahama so breso 28.6% adage for His Excellency Nanado Dankwa Kufuado de ololonzo mu nanadu so mu eni pankwa bebre ohanju chemu no be 78.6% hoboi Nanado Dankwa Kufuado nkwa fa atemuafo mpanifo be do 914 aden so omunko Supreme Court be atemuafo mpanifo ewo ho no wose ka ye saa no na nka bia ye sika nkomu mpo anka no ne we die ye sika bekom ye betua se wuyi bebre no bebre anso na betua enu nto wose Ghana ba bia aduro awie samuako no adu no eni kwase ya kesesem ne apa nkofo bebre saa enti abra wo mote so agya wo motototo atemuafo ya no ena asem we ebefa mu His Excellency Nanado Dankwa Kufuado apa se sankofo mi bebubo mu din wanom enhwe na agya ye metoto ma no ya toto ma no wie na se bibia wie kama na appointment committee ni so manage am ho a wo mo nhwe na Supreme Court Ghana ha se ye court ba tan eno no wo mo nko na afam nko ye mpanifo ewo ho enti register ni nie Justice Barbara Francis Aka Jensu 1 Justice George Kingsley Kumsin 2 Justice Samuel Kwame Asiedu 3 ena ba ko a waka ho no ye so wokọ High Court Justice NS Yawo Gawu wono de wokọ High Court 2024 yi ena ya bobo densi yankwa toto ma no na di bra kese dada ya Ghana ha say ya court ba time won wo mo hwede wo mo toto duama ho na emboa ma atemwafo ene atemwa dwumakuo no so enko nanim Ghana ha say na asem die asam ka enko so wurawura enti minority for de omo se omo bonjo so kwanipa ndoso dodo ebe ya His Excellency Nanado Dankwa Kufuado entertain nyoma so na wontwitwa ne nsam so take a fourth Republican period from President Rawlings to President J. Kufuor through Atta Mills. We've seen significant numbers of appointments to the Supreme Court by the President in exercise of his constitutional powers under Article 144. But to note that President Mills contributed about 21.4% to appointments to the Supreme Court. Excellency John Dramani Mahama 28.6%. Nanado Dankwa 78.6% from 11 to 14 Supreme Court judges. Whether he's mindful of the public purse and whether he's mindful he's protecting the public purse with these numbers is a matter that we all should be looking at. Here alone, 11 of 14 justices of Supreme Court. It has not happened. Anti-public purse, and Ukraine Nanado Dankwa Kufuado award distribute ni prawuti ni nkan ayamra sebedwani a wo jam de madesha wono e wa Tamale South abaton peswa so no kro yanso dom ketekete boge ya wonom ewo Ghana mra sebedwafio no ene wo moba no dafo onimonyamfo Haruna Idrusu sia bia broso o ministers ya wa bibiri isi atemuafo nso anu susu bibiri enti appointment na wose ya appoint keke na se ya penkrofo a won ba boam ya kekere oman no nana abusiafo ya koyanim ewe mayankoyanim why o de mayankoyanim se Ghana no ye susi ya ho kire ye tete nyoma so na afi so ye se makrofo dibre gu kofo omu nyina so no otwa no ma munyanya panifo omu wom bibidi dada na amboa se no kra de se ka jakafia ka nya you but ye ho kire cut your coat according to your your material. Asembe kure 2 years so change na cha me pam 3 years ebede aso ebeden na say isi etwa obi de mo obi ano so ye ntwa obi de aso mo obi o omunyina so benya na pepepe ye wi asasi sika ni ho isi etwa bi ka ho nti omu to bi aka abusuafo ye baku yanim
na ɛyɛ free SHS no ɛne ɛyɛ school ntuasoɔ na ankasa no ɛbɛpɛm no kasa mpɛnfo bi atwɔma no abia so tententen ɔmo kyɛse dabi ɛho sika na dɔɔso dodo ɛwɔ sɛ aban yɛ ho biribi na mayɛnna ɔkyema development association fo ase na so ɔmanya adwempa na ɔmo pɛ sɛ ɔmo nyinaa no ka ɔmo bom ɛyɛ adwen korɔ akoma korɔ na afei na ɔmo nyinaa hwɛ na ɔkyeman epigya ɛno nti wɔsɛ sɛ woyɛ ɛyɛ wɔkyema de se konkonko adeɛ a mpo so yɛ temamuni kwa wabɛsua no obi wɔ no wabɛsua ɔba yɛ onko ne krom biem yɛn nyinaa yɛ mmra ne yɛkɛ ahombom na afei no kakra bi a wo bi ataku sempo anka pran kika mom ne yɛmfama ɔkyeman ɛmfama ɛmfanya mputu nyuma ma ɔkyeman fa ntoma pamfia no nti obɛba Ahenkan 93.3 FM fidiom ya yɛbutu akyema aboabo wuduru main station one mo a obo sɛ obisa obi bia sɛ opɛ bia Ahenkan FM one na sɛ abozege FM one obi a bɛkyerɛw oba na wode o 10 cd so aka ho de aba wabɛtwea o registration no na afei bosu bibia so wawɛ sɛ o 10 cd no wobɛtwea ɛno ne yɛbɛkeka bom ne yɛde ayɛ putu nyuma na timi aboa ama ɔkyeman so afa ne ntoma pa ɛde afira ɛbɛbuo so ayɛ dwumadi a ɛkɔ so ɛwɔ Ahenkan 93.3 FM ɛbɛbuo yi sɛ wogye wodi sɛ ɛba na ɛbɛdeɛ a wote paa bɔmmɔden na so fa ho ɛhyɛm dwumadi yi memenda bia nwumere no so kɔpem sɛ no nwɔtwe ɛbɛbɔ ɛna owura Kwame Asante ɛne ne mpanyufo si nkonya na afɔ de dwumadie no aba wakwan mu dwumadie sɛ ɔde wo hyɛ ma akyɛde bebree ɛna ɛwɔ so a wobɛtimi ɛnso anya bɔmmɔden sɛ wobɛ sɛ ɔde wo hyɛ ma mepatwɔ wobɛfrɛ ɔfrɛ kontabudi a mede ba bɛto dwan na ne mpanyufo aka so ɔno bɛkyerɛ wo ɛyɛ ɛkwan bɛfa so a so bɛtimi de wo ho ahyɛ dwumadie mu 0593 649595 0593 649595 ka na hyɛ nso sɛ woba na sɛ wobɛbu na ebuka mu a ai ɛno yɛnserew dabi na mmom yɛkyerɛkyerɛw sɛdeɛ ɛbɛtumi nso aboa woyie paa Bempoma Plaza Hotel ɛnso so ɛyɛ dwumakuo anaasɛ ɛyɛ biayɛ ahomegyebea ɛhɔnom sɛ wokɔ no matumi sɛ yes bibia de dana akwan mu na Bempoma Plaza Hotel deɛ ɔyɛ kɔntoni na afei na ɔbɔ akyemma mu a mame kan jo sɛ wɔnom ene biaya ɛwɔ sɛ wokɔ na so kɔdwodwo ho anuane a wopɛ ɛna yɛde bɛma wo ama so watimi enjoy adɔkɔdɔkɔ de a wopɛ de mu ɔde de mu ɔmrɛ no ne nyinaa no oba won sabetimi enso akabi saa nso so ɛna ɛkɔba ne sɛ aduane kora no wana opɛ sɛ ono a yɛ wɔ kitchen ne bibibia wo kama wankasa betimi enso ano a na mepatwa ba ɛyɛ ɛdɛn yɛde bɛma sɛ kɔgye wa homi wɔ mu no wa wura ma pabon sɛ yes bibia de dana kwa mu sɛ wanka wutrima ana wan siketi a wan hwa wo fie kwan kran podowura be fi ba bi eda se bibi bia e condition tim sesi so e kasamfo nyi bo se bo ho bibi bia e kama bi adana akwa ma ban bo sam so de atumu da ye bo wo ban eye damu no enso enyina e na afia wonom so enyamode no ejana mo so nanadum so we mahamadum so hu ana nanadisco ani nyina bi ni ho da bi kanea de agya na mo so pa pene na Bempoma Plaza Hotel ye chiri kwanya yira kwan achim odan nkwantanum eye the Church of Pentecost asafo no ye no ene di animhwe the Church of Pentecost no ye no di animhwe ewo eye odan nkwantanum ti uduru nkwantanum won mado ni akyerem ewo MTT4 won mo atan kese no wo pa ho kakra bia bosi atan no ewo eni die no obuo kwa so frɛ ne na ne atwetwe nkɔmɔ 0249 855 396 0249 855 396 and 0243 118 500 0243 118 500 eno eye Bempoma Plaza Hotel na eye Ahenkan 93.3 FM unim se eye October bosumi de eye bosumi a ye de si onom se eye kokramyade a ya na eto ema eno fumu no sabio yehwe na afie atimi atuase enti bosumi wa ye de si onom a wo che se yɛyɛ nhwɛmu na yɛnhwehwɛ baabi a yɛade wɔ ne yɛnhwɛ ne ntu ase no nti Ahenkan 93.3 FM so ɛna yɛasabea mapa baako a ɛwɔ apoe mantam ya a wɔm so agye din pa bana pomdin nsɛm deɛ a ɔboa ɔmo yɛ number 1 yɛaka bom ɛno ɛyɛ Jubilee Hospital na ka yɛaka bom ne nyinaa no yɛde ɛyɛ free breast cancer ɛyɛ screening ɛna de hyehyɛ so de ama wɔte no yɛ maame no mo ɛma ne yɛ nnua no mo maaya no madaroma ni de no obuo kwan so Nyankopɔn yɛ adom a October bosumi ɛwɔ mi ne de to so ɛyɛ aduonu enwɔtwe
28th October 2022 yen nyina ya fe ne enchemu Ahenkan FM abobo anu ho no ma na yen nyina di ahyiamu na afi no eye apomden mu nyansapofo no wonom embehwe sede eye kokramiade no se bi etie omahwe muti eye anum aba na atimi so aboa yen nyina ye momoden na ye hwe na yentu yade so ase enti wo chese ye bo nofo ho ban na nofo ho ehia ai nofo ne de ose ebo ho ban ho so hia pa ehia ma nkora no nko a ye mpanyimfo mema no se no ho ye so ehia ma ye pa ai eni ehia ma mo no na si omumu amunko Jubilee Hospital nufo no tibi no asemimu na kwatre kwasi no e ba ne se akọ Jubilee Hospital why so mutimi twia na afa abro so I was in one just why be sitting mu pe. Dabi omutimi twia na abro so. Jubilee Hospital so abusua esa hododo a mesre wa ya akọ na afei yanhwew na ho ento se ebia se ajo to wadom ya ajo to papa so ebeje wato papa so san se empower ho dan walls ahodro ho no nkwa da ward penifo ma mema o a efekeke na a doctor for so gina so 24/7 apre won kwa dia ma umpewe na dia na mpe obu onso aseme ya dia we dia mpe so obi abehu mi ntwo mpe so obi kura beba besra me eno ya wo private rooms ewo ho laboratory ho no mu eno no ya si enkwehwe mo jam yenhwe we mu yenhwe dunsom won be ya ne sa ede amount ho ya kama we enso zia no wawura wapie da no me ko ho no mo ubi ko check ya de kura me ko check we ya me pie ya no ano se echire di confidentiality nioma nso ko ho ekoso ho pa obi amfa secret bi ampie anu nti ya ro ko Jubilee Hospital obu onom a hospital bu na kwa na sabio kwa check bibi na wo yade bi wo ho a awrade ya de ba chi na ololo nsom o ko fo nyina asom no wo mate omza so mete ko kondro ku ache no na chese na wo kwa ya na so bai enti Jubilee Hospital die Erade Tom so ade asore pharmacy ewo honomo enti no enura bomma se de nyafe na wo be chinchi akopa aduro bia doctor atwera ma wato ewo kurom antenenta wo fa yafu a Jubilee Hospital ko ne yencheke akwada no ne bobre ene ne tibia ewo yafunu so wada ye so wanda ye won be checking na ultrasound and ECG scan machine eno so no detect sakra ne ba na be ma kwada no na no be ne prepre akra no be pesere akwa no bepam na akwa no be yesen obe ya ahia udi nyina o metimi a chose akwere ya pani bibia ehuni ehun sa akra ya oba na be maswa kan na atoso wa kan na atoso ti ehun so ya oba na be ma kwala sa no so onyi a sankra na omote hwa no maka om na atoso ni bi wanwo ya ahia manti akra na ani wa ma me no nim ne bobra sa no wo ba ti Jubilee Hospital nko a na behun sa no ma we nyina counseling unit so adwuma ya de ni bo no a nya ndurusam ne se kansam bia case kasa kire enti wo kasa bi akura no ya de no na ne yema hyehye no na komatu enti no ya do be fa kire mu na ya chose wo fa ha ye se ya de ne beko na wafi wakoma ajo se fom ni nyina Jubilee Hospital na abenya no na hospital won patamu a clinic sa hyehye mu atibida ai clinic wo ho diabetes and hypertension clinic sansu etuam enti wani ya mojabro so ya de bi tete wakọ na wo muntu asiamfa makanti wo hono maduane wo ho ntianya udidi na wonu wadro na udidi aye kama insurance so adwuma enti mesrawo Jubilee Hospital wo ma cha kwa eni achem da aboabo amantra achem aboabo ofi aboabo eba odan Wanwa mantra sam so no so anase ofiri aboabo ekọ dan amantra sam so no so a na obehu Jubilee Hospital for 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 0241 784645 Jubilee Hospital Haji Hankuri Enterprise Otomo Milo Sugar Soboti Milk Solution Tape Quell Bibibia ye provision oil anwa ni nyina woto binti hwede kira kwan South Brim Bank aha chem dan de no ena co store no
Wanu munantem hwa. Wanu mape mu hwa. Eno wamo ehye. Enu nti ya de wahwehwe wamo. Wamo nya yira kwan kura chemu dan wo butuo. Provision bia ti asasifo di nyina. Ibesramu ya monko. Shamema mikosku na de manije wam to bia wa me de na wawu. Shamema ene imagine. Me de imagine fa shamema na animu na makabo so te se pan wa ya de kosu ahye mu che no. Ina gregrom nya meti enu ano ko oti do me na me kono. Enti wo so wani je shamema ene de ekeka ho a provisions ni nyina Alhaji Hankuri Enterprise for 0245 447138 0245 447138 Ahenkan FM yeboda wuro no a yeboni ye enu nti nkwafo so tugu so to ade na wo ton ne pa bibi na wabie dwuma bi na wabie adwuma bohu dawuro hye bi mu enti obi ante won ka me so ba bebo dawuro no na afe nkwafo ntungu so se wura ena afe nso obu odmo ase obi maame awu papa wu me announcement aye be ede amount from marketing manager maka kire se nka entina ho enga na hinga famfo yomo ba ya cho no mo ba ya che de ne abo de mintimenta kion da bi atia bisani agro no nti frem penifo 0244 290093 0244 290093 Ghana de shimama ya to anwumre no si Ahenkan Kasiebo no so na ye bowram ewo enwuma sua no asoye na pebam no kasai MPP abai wa bra Ghana fo enya nanado dan kwa kufu adumu gidie na odi tumi no emma no won mo ba ya ene be se eye afe entemu a afe MP no ne dunwatwimu eno mu fi ase de fi ase chese no ede eba ye school to aso wokwa ene ye kroma babedu sabre ma ban ne gusu a wo kroma duru bia na mafo betwa yampia ebi se o fi ase chese de die sika aba twam aba se mentwam aw ene ebi mu akika na so aba gusu a wayiri mo wo gidie se fi ase chese ne ya de pa betumi abo ma koko Ghana na empebam no akasai eye opanyine kwankyerefo no na etua Africa Education Watch ano eye owura Kofi Asare wade atodwa ekyeremu no kwasam ye baako pɛ ne nyina so ene se eye school ntoaso no eka wo ho pa wo se secondary education no se obeye no na obema obia kwanokwa wacha se wanhwe ye bedu oman ne dem ebema oman na bre pa acha se enya agoro na wacha se mpepam no eka se de eye as wo mo amhwe eye nwumasua so no eso no akika omutiri abantambatamo a wanom enso ede eye adwumadie bi di ato no amatwen din se anaso omaka no potokasem se sustainable development goal in education by 2030 sustainable development goal in education by 2030 dom dia to so no na oni nyina mu na chese wo so mtoto mu no ma yakika no ma siani na 2030 no enduru won me dia hwebe na nwuma suan chese atum pa akonanim na owura Kofi Asare se saa tirimu po we betimi abamu a enye ewose aban no oyire ne tamu den na wo hwe epe akon befa so betimi anya sika boten na odi adi saa dwumadie we ama eye dwumadie nso atimi abesombo watese mpempei saa we sika boten aban no esai ewo eye secondary education won na osenya de ketwa Ghana CDC no eye 3600 ani sika boten aban no esai na watese we sika we pa na se omayi yakase kanya frese chase de putunyuma wasika putunyuma be ya no sabio enkanya de ketwa enu nti watese secondary education ne de ne bo eye dinti aban no hwe ekwan befa so betimi atoto nyoma. Government is spending about 3,600 cedis on every student a year under the Free Senior High School program. Compared to basic, government is spending 1,200 cedis a year on every student in Ghana. It means government is spending 3 times on a student in secondary school compared to that of a student in basic school. It is not consistent with international average because, if you have a system where secondary education is so expensive, then it becomes difficult for government itself to expand access to secondary education and achieve universal
secondary education. Now, in opening that level of access, you need to be economically efficient in your spending. And the extent to which you can enhance access to basic and fundamental secondary education will be constricted. That is why we are saying that our expenditure on secondary education per capita is so high that for us to be able to pursue sustainable development goals for targets, especially universal basic and secondary education by 2030, we need to be cost efficient so that we can reasonably expand access. Ghana Alice Mama way ayo panyini kwankyerefo wotua asoya womoso ene di nwumasua no achie Africa Education Watch ano Owura Kofi Asare na ne kwakwa mu no ene odi tudwa ka kyera ban ne se wono susu nhwemu a wonom ayenie wonom ahunu se music school no fiti KG no ade kwa pem junior high no JHS no wachesa aban ani ndi akire ohwe ene aban totoe ni dwumadi a wodidi boa wonom na ohuni se modern bo no ewofom na se akra no foundation no se yanya fa pem mapa amfa ma ene na je se ebre ko nanim no akra no wanhwa na sabio enoma anhye dan koye amfa ma no enti wache se ase no anahi ante aban manani enko ase wonom no no ototo nioma enso ye se de nani abra opese school to aso secondary education no wotimi epeja mo ema ne ko nanim no sa no ofo nani enso enkire basic ho na ototo nioma. Education is an input-output relationship. The quality of your input, including, of course, supervision, determines to a large extent the quality of your output. And so if you invest little and you monitor or supervise, poorly, obviously you churn out, low quality. Our investment in basic education has been deficient because if you look at the trends in basic versus secondary, so anytime you are spending more on secondary, basic comes down and vice versa. That is why we are saying that this is not just about the free senior high school thing. We need to adapt cost-efficient methods or approaches in expanding access to secondary education, other than the boarding system where feeding alone is an albatross around government's neck. And so we must begin to rethink the obsession towards this traditional boarding system, which has made our secondary education system so expensive that anytime we attempt to expand access to secondary education, it affects the raw material base, that is basic education. Ghana Rishmama way executive director of the Africa Education Watch Owura Kofi Asare. Jenko yanim ewa enumre no nsia Ahenkan Kasiebo no emwe Brim Central Municipal Assembly ene empanifo ewo assembly ho no mo sheda ekwo achemu da adwam ho no mo meche lorry station ho me lorry station na oho mo koye no womo ekoye nkyerɛkyerɛ ne manfo etontontonton ade womo ye wele abenase ayirebi ani nyina womo mo pa nyina da ya katwom so mo voice ne nkofom kakra ene eja mo voice obet abenase ayirebi na voice yi de na masesa esan sempanifo kɔ hɔ ya wonom ekoye nkyerɛkyerɛ na nkyerɛkyerɛ hodro ye kɔ so nam so ema onipa wano ene hwe kitawdie nsam so kasa Adema Brim Central Municipal Assembly no Owura Jesus Alodina Bolunga wono so ede kwakwabonsam enam sa kyerɛkyerɛ no so ema womo motonton ade wa kyem da me lorry station so osre womo amunyai womunya de ton ewo ho baabi a car sisie nanu adaye nkai abusuafo ya wo de afie atwa mu no awrahusam bi esiye ewo lorry station won ma mi bi a hyehyɛ ne nkosu a wo ton ka frihifrihi o twini mu aba besen akɔ ma me no twifa no so anka je mpu na kra na wo to na nan ma wonse do wu ye eja ne ku ana ne ho mfa no yare ene nkwada bebre wo ja nkwada ne nyina akire na ayawrahusam pa ne nyina ya de ton wo lorry station enu ntu aka kire wo so mo nhwe na saade na be ya omunyai na owie no se GPRT fo so di mu akoten masters ahodro wo station so enhwe se samra no be ya adwuma wo yesi ahase ya lorry station yankasa ya market center ya lorry station yesi kaase asan ena enyina ho enti GPRT mpanifo ne masters ahodro wo ho no wo mo nhwe se sa emra no be ya adwuma kete na wo ma wontondon to meat pie kosua edian
dian no wo mu nyina o mu mfiri ma eka ne salary station ho wo mu nkwadwa ni wo mu se dwa na hyede na so mu papa bi papa nyina sanse ejetrada wo mu so na beba ne sa so beboa emanioma akonkanti afutu sem a owura Jesus alodina abolunga eka yero. So which one Adriana was stationing her? I'm the landlord. I've given that duty or that power to you, the tenant. A question with the fear mawa doesn't mean that Ubetmama will be able to fear Are you expecting me to come and tell the person to move? No. Deputy Chairman, please. You have the right to tell them to give you space. To make sure the question here is this. Adriana should be outside the perimeter. Nipa wutini nkai Ghana adeshemamba. Brim Central Municipal Assembly mu ono ena yakasa mafo ya wakasa edema assembly no owura Jesus alodina abolunga eno no na wano so na si ya pe ena abedi akire ya wotua nadmo kuo no anomecha deputy National Disaster Management Organization nadmo fo epeni owura Nelson Tiamwanso adibi atu dwase nadmo kuo no edini so keke National Disaster Management Organization dini de Zavenant Pania edini mo odrupa nanso akadi akutrumenti ya obi ho kire no amode kwaboa no ketekete boge ketekete pian je fire bayi sa items ni bi no mo na ya kasa jiwe fire bayi abusuan aya ketekete mampole akokwa num sa no manso num ketwa bi omuni nuoma items no bi ni ho anu nti no ma start yes anchire no ka kire dwadifo ma no ma je achem da mail station na bosso aje bosso ko ba fo so mu mfrim esas obi je nadmofo trokra ni omo ho o kana kuma ya say prevention peace ya boy ya ho ban a enu mo ye sense ya betra ho ma to renche na ba na say ensu a iri o dan ne peso aso dodo na no eyeye ne ye bi ayeye e na ma sa ne o ma ne nyina ba edu ba bi ense say yesi dan si ne akosi dan esi ho afi yen gatas yen na ma ne aye ball awie ne sense ye de be kwa akotu bi mu no ye hwe ha no bi eni ho ne adampo akugata no gata ne ye choked na nsuo to na nke wo se efemu ko no ade ne si nti onya ba bi mfa ebebu afa so na also e the flooding aba nadmo no sabi oni emwa kase bi a se bi a wo dan su nyina na apa o se wo ene wo dan na su apa no me ko fan chance nyina abrew dabi ti ene nadmo fo nso de omatoa awomu no nipa wuti ni nkan nadmo organization wo Brim Central Municipal Assembly no no ono ena deputy director wo hye atorenche mu abuafo kuo no eso owura Nelson Ntiamoa na no si ya pe na Chemda Electricity Company of Ghana branch manager engineer Maxwell so edibi atu dwase illegal connection so adoso ubehu kwa brane wasemi mintua omudi beli abeto mintua miniska behu ase wafre kwa papa o mejo so mame na kwa papa so aba bejo so uhwehwemu asa lorry stations ne miamia wanka se hyen na si wakura no etimi paja nanu ade ya chem da ya taxi enam hospital soro hono mo ba na jatom ba machine si wa be kire ka no kra no ejatimi tom na mo amtete so na mo illegal connection so dia na enye enti wonka so mo ya bidie ne so bom kokko enye adriver fo nkwa obia wa wutifia wutie Kasiebo eso se ofre kwa papa mo abesoket wa munyi mfrim anumre ya munyi mfrim na kakra ntaku sempo ano na eja ye de hwe na eja ECG fo so ede bom ho bra ya sipo obia nwe ne se wa ha eye de ba ya sika ni bia anunti papa eche se wosra illegal connection so adoso dodo ye hwe na fa ebel ni ye de be hye wa akode kwatua ne sai so beboa ema
wonte se ye bedum light bebrebe dum so ne ade nyina ba firi ho ma obi ho han no aye ni cold store aye na adwuma de enyina mo ahoden aye ni free kama de ye kan chi obi a ne se ya men twen se bill be ban sana wakwa kotua enya mabosum ne suya pe wo ye expenses no waka ye nkakra se electricity expenses so kakra wo ho se bill ne mba kra de ye kan ne se wo de fa dada na fa bra na betua de wo tua last month na ense hwe no ane se bill ne ba ne ne be de uka ana se wo na obede nkakakra enti yenye ne sa se yenko twen se bill ne mba enti mentua hwe de bi misrew ade ba ko me hu wa ha anya mi de kra ne se eka wo ha papa nti yebesre se ye nyina yemboa san se eka na ekosoro a ema adwuma no eye din man se ebenye sika de siesie mfidie ni ade na kane na etuma gina so ukofi a odeka bomoden a na betua yempese yebetwa obia kaneem wonso a yedum kane na omo afisi ekire aso yebesre mia mesre opa se unum obi oyesa na mpacho tunofo obu okra yeyi ahoma na fi post no akosoma obi na akofo po we sa na wanhwe a woni apostifo benya amane between you and the government yesere pa Monty ya papa ne kwa papa fo no ana ehu ama no behu electricity unkwaso mu mame ololo nso mu nu akwa ka so be partial na was easy gifo obu so banyi penny di penny na ne penny be ko enso widiem enti no ose ye nhwe ne ne sa illegal bibia ye illegal bia nya ya sori ani galamse na na gagu fadro anko galamse wonso wutu wo ye galamse ofio galamse a wo ye ne untu fom wo dan so light no wo se no uwia light nti ye nhwe ne nya sa ne mari nyina achemu da electricity company of Ghana branch manager Engineer Maxwell SL any attending kanu. Na zebra na nyasu ti amamfa Fabra. Amamfa adwen kira wei adifri eyofo ase ayirebi na ochem se no kwasem se aban no ebo adwuma papa anya de ketwa na omonam sonso ema aye mampanyi na nadan kwa kufado akwa abade aba aye ofo ase ayirebi aba to mpesua so ene achemansa district no enso so emu wachia aye owura yere Rebecca ntiamwa donko woso aye achem ayirebi ena ono so ede ba ye wafade dini mu anka wa amfa ama yate na naserebo enso di frachiase wo chem se mampanyini ene MPP aban omunya ase sebsemi predia so mutu futuro di gu aye Ghana fo bi ni mo ani no na o chese aban ne yahwe ti wo ma na di na wo sa abo wo na waka che Ghana fo nyina se Ghana fo nsori waka na omo enyo ye kire fanti amampanyini na ono akasa ntunu ho ade so yesa ansa na bre no kura drama na babaje na esgasia ne no ma hodo ekeka ho yate won so de na naserebo na wenso kire mu se Kasiebo no ampa edidem indeed Ahenkan 3.3 FM the best in the east yate na o kire mu se mampanyini sa appointment o ye ni nyina so oyi o mo meyahwe ofususko na ode ba ye ono edifre aboabo yate yedase we se na nadan kwa kufad me so tie mafutuo yi medika aka cho sabre no mamu nye empanfo awdawda wayi wo no no hwe na tete o market aso na ntimi emwa ne fa fix wo man yi yate ana okay wasam no so obusane be ya no ama wa akire wai panfo ka no masi ani be ya no ama wa akire ayabo asamwo na wode enso eba ye enya ma we fa we anhwemu ketwa bi na jayanko South Brimura Bank for one of catch customers will be all this to South Brimura Bank say Nyame adoma one more general meeting in the atoso Edia Samson 37th annual general meeting no Ebrewie 22nd October 2022 anapa no nkraba pa ho sebaduasa wonom ede sa meeting no ehhehye so ewo Asabari Madako frempon otoso mienu conference hall eho a ewo bank ni mu achem achiase ena dwumadie ekoso enu nti unim Asabari Madako frempon otoso mienu conference hall honom wo bank honom a mesre wa ya na wahwe na wa committee ni bia ya dwentoto a eboa bank ben ena wo wa sada age a wotimi ye meeting ya no fo bia me momo wa kasa kwa bia account okra no ubetimi atwa kwa be 30 years no o ma sam den
nanso we mu dia tumi say yes omo bo adwuma panti ko no mo so wo ban so afa Ghana card ebra na meeting no enye kama abusua ye ko adwen adesima ma na boafo aya subu adese konkon kwabena akim ono na ba obehwe ya ne bibia so no miamia fidem fruma edeka ho enso ede emaye afi kwame asante akokwa so de se konkon so adaro mode ko Facebook live ena afi YouTube live eda boafo nkan ni nyina ase wakenkan fo aya me adwen pa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wani mukan mene merima apedie the beauty queen mother Efia ampofo wa